ahemfo nwoma etosumienu ti aduonu baako. Manasseh bedi hene no na wadi mfrinhia dumienu na wadi hene mfie aduonu num wo Yerusalem. Na ne nadin de Hezekiah na oye Awurade ani so bone se amanaman a Awurade tu won free Israelfo anim no achiwade. Na osan sisi sonson me a neja Hezekiah sese no na osisi afarebuchi ama Baal na oyo Assyria nua sede Israel hene Ahab yoye no na osore osoro asafo nyina na osom won na osisi afarebuchi a Awurade fie a Awurade ka ho asem se Jerusalem na midin beto ho. Na osisi afarebuchi ama osoro asafo nyina Awurade fie abanwa mienu no so na oma ne babarima fa ojamu na oyo abayidie ne adibisade na ohyehye asamanfrefo ne adunsimfo oma bone a oyeye no doso Awurade ani so di huru ne bo na ode Assyria ohoni a oyoye no si efie no mu efie Awurade ka ho asem kire David ne ne ba Salomo no se efie ni Jerusalem a meyi Israel musueko nyina mu no na midin beto da nanso merema Israel na intu nchini free asase a mede mama won agyanom no so bio na de wonyonkutwo ni se wohwe yo sede mahye won nyina ne sede mra a mako Moses hye won no nyina tie nanso wantie na Manasseh de won yirai ma waye bone sene amanaman a Awurade se won free Israel anim no na Awurade nam ne nko adifo no so ka se esense Yuda hene Manasseh ayo saa achiwadie yi na waye bone asene de Amorifo a wodi nanim yoye nyina na wode nabosom guguo ama Yuda nso aye bone nti se Awurade Israel Nyankopɔn sienie hwe mede bone mereba Yerusalem ni Yuda so a obiara obete no na somienum beye ne twio na metwe Samaria susu homa mu ne Ahab fie so ta homa mu aba Yerusalem so na mapepa Yerusalem mu sede opepa ayowa mu wopepa na wodane butuo na mepo majapade nkaye no na mede won ahye won atamfo nsa na wayafo nam ne fomfa ade ama watamfo nyina efrese waye mani so bone na wahuru mebofri da won agyanom firi Misrim bae di besine ne moja edibem nso Manasseh ka pi pagui kosi se ode hye Yerusalem ma fra no kopima no esono ne bone a ode ma Yuda ye bone se woyo de enye Awurade ani so no na Manasseh ho nsem kaye ne de oyoye nyina ne bone a oyoye no wantwe no Yuda ahemfo bresosem ngoma no mu na Manasseh ne na janom kodai na wosie no ne fie tura ani usa turo no mu na ne ba Amon bedi nade Amon bedi hene no na wadi mfrinhia aduonu mienu na wadi hene mfie mienu Yerusalem na ne nadin de Mesulemeta oya Harosba ofri Yotba na oya Awurade ani so bone sede neja Manasseh yoye no na onante okwan a neja nante mu no nyina mu na osom abosom hugu a neja somye no na osore won na wogya Awurade neja nom Nyankopɔn na wanante Awurade kwan mu na Amon ko apam ne tiri so na okum ohene no ne fie na asase no sofo no kunkum won a wopam ohene Amon tiri so no nyina na asase no sofo no de ne ba Yosia sie hene na namu na Amon ho nsem kaye de oyoye no wantwe no Yuda ahemfo bresosem ngoma no mu na osie no ne damu usa trom na ne ba Yosia bedi nade